abusafo Mumienshi na fufu FM yie pa danfo bu wa na opese boni no wo mu no wonso pese nkom bi adanfo bu wa nya efu tu papa be na opese onfentu adanfo bu wa sa ni nyama boni ni ye boni no opese wo mu no opese wo onfa wonso na onfa wonko hyemu ebi atu eye ababa we bi wo hon se ya nkonko tie ni nsamo de tu dwe na danfo ni ye ni dondondom na opia ni ne ko hye sa ohawe mu edebe amanie na ohaw be na atu abofrey yenkonko semu nsema emre ne ba so abi santo aso se papa medin de awia Michael eja Michael ofri he na ba ha aja mi fri jaache pram so ehwa na afri ana ehho na ate ehwa na mfri okay aduma be na ayo wo jaache pram so me yekuya aduma o de ne ye de hin bia na adua ado banchi okay mona mudi nuane ba ene ese o de o banchi badwa so e wo pram so dwuma na o de o ba yi bi atonso aputuo ja sa de ho de na wo ba te se de o ba high school junction na kasa jaache dwum mo ba jaache dwum kakra why se si abanchi ye ebi ye on se ye ise nsuo totoy ne ba se banche de wo no ho de ehwemura de wo no a na de wado ho na fifa wo no anyi nti se de wado ho na afefe no chese otwen duru be se yansa na otu jise otwen duru anim kakra be se bosumi ni akiri se bosumi ni akiri ansa na so betu a ende ono a eja kwa mi say over the weekends mi di bancha pc na me kondo na ko bi da so anako bi da so na kontumri enye kontumri nam de ye nya do na bia da bi tobo ma me ma recipe no opese unya me ko to banche 10 cedis ehwianhwia ena me to bi duru ebi frɛ na ampenchene ebi frɛ ne kwa nsusa ena me to ngo ena me to ko bi enti ko bi no me chefra ngo no sa wate ase ena me to nkate ena me twi natural no ena me twitwa ntosi ede chi ngo no ya me di ko bi natom no na me hwie gu so na me nya me pe na twitwa gu so e kan se obi kondo udi banchi apesi ache na dibi banchi no de ye unse eye pa o twi de ni firima na wo do se kokumuti na wo na we no de na tie ne se banchi no ne sa ye mfiamfia enti me paapai bi ho a me mpai mani nsia na ase na som ti basa me sodua na mahwe oh I enjoy it come up okwafuo ma eja ya obo ba cha apesi di ebo bi pa piafo de ye de tete ye no very good ena wiai eja wia asem ben ne de wa friji ache pram so abaye nim wa afidie so biwa no kan wasem hyase e kirase na afi ye nte ase bi tie o de me da ne na ko ba me da wase okay me da no tifo nyina ase ye da ase bi o de masa me de ba ye boko enso nya boko me baba ye em say 2024 ana o wi school and o wi school no so beto aso omurizo ba so beto aso nyame ya adom mami kunya para credit o wi di school JHS JHS and o yes so be ko SS okay say nyame ya adom mi kunya para credit say me de tutor no niam nti tutor no nyame nyina ma ni wi no si catering ene sanu duma ese tutor ma ni nyina ma ni wi na me ma no sister na no sister bi nte okumase etimoti nse ode no ye nti ofre no kaja misa sister bla makoto ni mani nyina awie enso maadwa ni furuma ase pi ko wachi na kasa gu bibi wi mu ase ni furuma pi na msa na sister na maadwa ne te na efre wakase ya kire wi maadwa furuma pi na msa ana osin na msa na sisi a bende ene ade chia kutwan scand ni yenhwe na mi kan ti ade na nyame adom ko no kutwa scand ti wo frɛ no se wo mo kɔhwɛ no enyinsen ne wonya 4 months 2 weeks abosome 9 na wotwe mienu ne kesa wo hwɛ a wo twere BC ni nyina ne kesa onyim mi so manim wo hwɛ ase nyame adom o kan kesa DBC anya si
say na ono sister na frame kra na wodi kan ne we na me ba na kasa ama wa chebe makra ono ni nyinsan ye boy no so gina SS2 e wo jaache ho be ma na ma adwo afa no ne nyemo no ono so gina SS2 e je say e wo jaache SS ho jaache SS ho jaache pram so senior high enya no e tu say adutun de bi wo no bi na stem no stem no e ho na akwada ne wo wo no wo SS2 ono na anye maadwo yi to aso ti o kan ne ke say sister ne ye no na wodi kan abisa me bana kire ama wa frɛ be ma na bisa be ma na confirm say no kure ama wa bo be ma ne maame ne papa mu nyama ne o mu nyina adi atum me so na me ni ha na me wo kwai mu odu nkwa ti na me nyama ti me ba ne ke say we nya be wo ko 6 months kure course ma mantem ni say me de ba na on ba ne kan wasem me so nyame no kure me man so 7 ni ma ne be no no kwase me be so 16 years underage nti o mba no e kan wasem ke say me yen say o mu enko ne mum no sisi akola no o ma se ni school e ka ma bo no ma to no menye imagine sika ba msa nyam so wo de nya hwe mu de mo hwe akola ma nye de onwo underage ebisi me falin ko court ebisi me be na so de me de me twenya mu de mo hwe akola no na mo hwe ne ma ne wo a asem bia ni ho ma me ne papa no nyina damase boy ne ma me ne papa okay de me kan mo ne ji because me no man yire no me so na me yire me pe no na edi kan so ma doko bibiri eni ba bia makora ne ko school no school na no be ko no ne madam fo nya ne me kasa se me nya bota me no mo nka no boko timi so me ye na so biem ma anyi o mo hwe ti o mo ko ye no na o se akora ne o hospital o be hospital afun o ko ye insurance na wakotwa scan o mo discover me 200 na me face scan am there bi scan we dey sem so ma because o mo furo ka akora ko ba bia mo hospital akora na o metua ska asna wakoye insurance ni ade no says 200 na nso enti ho no na madwene ya ya me bibi se ma hwe ya esija sompo ni ni ma na hwe ni menko yi ti bi frɛ madam ba ko wode ni na ba na frɛ my sister adin bi ekoni ti ka ji sister se no se anye na ono frɛ ni kan na ode 100 be kan ho na me de ma akola na me wife no me de ekoye o mba ni bi anka gese ye de wo wa ne busumi bium or discover me the Akron hospital 100 cities na menso no krase me banye mo da na say fast bibi sans me nim na ni so mi su tem papa ba ko no senka me mla ni nchen o bu akwana nke emeka ba me san adwun say aba tan asem ni adenti me de hu yi na me de madwun ni o mu kan ti afi no kwasem ni na ni me ko na ano odi ti 100 cities o de ba na me de bi first ka odi na me ya say my wife first ka nko na me friend madam na friend first we no e bona mane no say na osan di 50 cities kam 50 cities no enya de skal me so nti wo mu na osan for so ya na odi 100 1.5 kan 3 million na odi buy na ya san mom de call hospital no tese ma kasa ma fe kasa akora na fe de tisa fe du ko na me hometi na kasa ni nyina mu achi no na me hu se enem akora no hwe no ne ma nya de nko di ase me ye agini na me frege na mba ne won je bora man sister asem se ni se ne kono se bla me frema me na kasa so mo ani su dia mi ameba me ya ye nhye ne ko na sa nhye wi no enye na me yu na o frema me no na ma me ntia no no an kasa sister na kasa fro ka fru kuma so ba ga chi ene ye nyina ye tena se na me yense da bi first no me gum ba se ada mo ya me ma ye memiem nti akra no every day bi ni chop money nyini ya ma vanga so mba fese ma kan hwe anje no se me so mo hwe ma ne ngo ndem ni so mo so wa adwene a ko mo so ba dwena yeren akọ achi na ko mo to anama a ebe ma ni so ayede aba ba se ni pa blane ye mo no bede nti mi ni pa bebe ka tem se sa ni pa no ma me no wonye ene to so bi mu no se ma pa na mo bi antu anfa nto a akwa no hwe no bidumi bi no bede mo be jabom so ke se no kwase mi ni bi ya am so de nya hwe ma ye honhon sa ndiga no gan ye na o bai ene ye tenase ene ye saka no ramze da bi
sisi akwa no the chop money and the demand kwa the chop money ba be ka ho nyem na wasem 7 no ti the chop money bosumi bia 3 million and the hospital bills we 3 million ti 6 million bosumi bia no sales kan mo family me ana ma me say o sere me maintenance so nam so scan the mente so na say wa kasa akwa wo fie kra bosumi no say 3 million American no so wa kasa wo fie na so wo bo ho akoma sales kan no obedi amana bolo sa ene o kan nam so le nya hwe ya ba atan ndule na otumi ni bia no momle 1.5 nti bosumi ye 3 million na je say ye de cancer na je say the hospital bill no so ye 3 million, say akoy 6 million ti bosumi bia no ma me ne hwa na say bosumi de beso a na me soma me so nkan kire na o ma bosumi no so pa ho me ko ka kire ibi to na mon sa je say ti to na mon sa o ma oba no de 4.5 no de aba nti ya no de aba 4 times say me didn't call sister in town wa call hospital wa call mako 4 they know I know also me this or this is similar ba no the 4.5 na there aba ntimi ya na mai din asem no ha me so ntimi mi chese me ya na mai komiti akire nam se dabi de ko da no wadin na kasa ni nya ma me bi twa me kasa ni nya me nkan kwa akire bio asem we ka kire if you say akra ni nyin be pem sabra me no kasa yi pimpo ya say akra be wo a e bi asam na odi be dwara se bi say ihu bi ofi ho e bi mai sisi asabu sumi so ayesimu yi ene 24th yesi me ya ne tama so obewo pin kura mai afi me yehun se de bi ekora no na ma me dika kansin bi orijo ato siga na me ba ne won chen ka je se ompa me te o se o sere me mpebosia na me fa nkoto akware ho niema na ebo e ka me bo me family no na oni pa no fe twa kra kra o pebosia na fa kototo akwala no ne o ma wo de be wo na fa ho bo no fa bre no na oni pa na o me twa kra kra okay na sister of friend ka kire no be ti de ntimi ka jam say ntimi mama ne ndi ti de son of friend no o ka jam say asim na sister na wo sister mine America sa se me kire wo no wo di ase na ka kire no asim ya okay what be da say obi no ba anyem under age unna ntwema nso say no mu kra no nyen sa kra asim be man na ko pebusi na ko to ehun niema na ye de ka bre na wakopɛ wakodipa akopɛ muska betuade asim ye ka no hin menti ase ndi mi anza sata mi anza ngam de beba ha ena me frɛ madam akobo na osi mi nya botre na onu angasa oso wote ginya ase to onu angasa beba na yakɔ awofo na me de bia na montuo no dɔɔso do enti sa wo de jai ena no ye kan ya na no me kama no tum sisi ana sa abusu mi yeso ye no sika wo se ba no the chop money be 6 million ka me catch my wife so on call no ka me say sika no de ba enso ti e da so na ka no fele nya e me ka ho the say sika ka me saka meeting ye bit me yusu bi de atoto eja ne ho nyoma na kra kra o si mi ko pe bosi anto no ba say ma me no wafa ne ho adwen ma me no wafa ne ho adwen ti nani be 3 days mi go fi akwa doctor ta ma so ko ena me frɛ guy ne ka say won frɛ ma me kan train say akwa ta ma so wo say akwa list na the hospital list na ko man to say list na ni ma auto uniska di nyaade a obenye ska ma akwa ndi entwen kakra ena me see you ndi minimze say o si kan say niema na waru hospital niema na waru to no hospital list niema waru to no enti no wo dis game say niema waru to no ke say so en ti mi pia won tin me be fi na ma hu say bag gabuto bi efira so akito bi si wono nim sa wife say na de niema ni no say ma me no na de ma adwa niema na ide aba na me say I say list na mo koji free hospital come no atoto ni nyina de aba so de aba na me say me so kasa ni nyam na me mpese o diske be blem na e bi obakase bi ma giska na ide e di bi dem command say on de onsom neni onu ankasa nyere enkoto to the list do no fanya de on family o de ba me de meji enti mi bisa me yere no na me hwe na akra ne ba ka che o de bedwale nka ho ne your friends say pan bedwale mo nka ho nsamena e bia me fa say me ba no wo a e bia o de bi si ne medwale bibia nka ne wan say sa ne ma no listen so no ye hwe so na ne ma ne ma ko 20 wato mu
wa hwe de ne bo 1 cedi 2 cedi and 3 cedi listen away mama me listen no mama me listen wa hwe mu emu tan ya ne bo ye de 1 cedi and 2 cedi and 3 cedi de no wato no daba na odaba ntimi hwe na masa because my wife said, "Come over here, come on, me what the buy no. Come in soon." Now, oh, didn't want to buy. And the way Miss Anna say, "I cry the pine, ni book it no." Share bag in Biana. Where Miss Anna? Where Miss Anna want you? Bed ya or bed that so. Bed or bed doesn't know she. And one, sir, anyone of the buy. I feel no one. Me tell you, I'm there. I say we dear. Actually, my dream is idea. Nana crop ya dey meet you. Meet you you na pa. Meet you anaju. We dear. Me see me mpɛ man so we dem me betu na mo ayɛ aba ɛne sɛ no a me de ba mo yɛn sɛ ne yɛn sa amra anopɛ aha o de ɛyɛ waba ɛyɛ anopɛ bi ɛyɛ aha o de fa de anopɛ si to nkyɛn mate why waba tu jata ne ma enti o de asi anopɛ no fa to nkyɛn maame no a ɔno na ne ba akɔnyem oba ma adwo an yɛ frɛ de sɛ ɛkyan ɛde ɛkyan me sa na o se yɛ frɛ no ɛkyan ɔte hen jaache ɔte jaache na ne kunu ne nso kaase yɛ frɛ ne sɛ akosa maame no ɔne ne kunu ɔmo yɛ adwuma bɛn onim adwuma maame ne yɛ minim adwuma mo yɛ ɛna ne kunu ne nso minim adwuma mo yɛ enti list no ɛno ne da so idi wode ade ateketeke ho ne no no ato yi atoto no atiefo sɛ oba yen YouTube ɛne yen Facebook ne so a on your screen paper white bia sa paper we be ma wanyem oba da bia de de bia hye won nsam da ɛna de woso yei no ayaresa bia de efia ankasa no hospital ho omfa mattress yakora ne beda so ne nkɔ enti wo mo ntwere ma we dim bo no a pan hyem ne bucket hyem ne bibia hyem set ya akora ne yebedware ne womu no eno no hospital ho wo mfa nkɔ enti ye ntwere ma ha nanso ni nyina no esese ototo enti wo hwɛ de papa no ateketeke wo TV so a wodi wadi hu ya parazone mienu wateke ho maame na toba deto baako wato geisha soap mienu wato tea roll mienu wato cotton baako wato de aka ni nyina wo ho eno de wanto eho de nso na ne boode no surgical gloves no gynecologist gloves sa ade we chloramfene ne ko you know oh ade konfere ko wawoda yani aya wo no me yankasa ye friend chloramfene ko syrup eno baako wanto ena chloramfene je 71% eno so wanto vitamin K injection wanto paratin bag small ena kese anonso wanto afei akura ne de emponu no wo ba empanyimfo ne nso de na comfort pad ende wato mienu bed mat enu mienu no oto baako disposable rubber nutwear cap any provisions your debeko eno no emu bia wanto ena baby socks dia wato pampers eno wato car sheet ena baby dress eno ne friend me de mane enketu ani bi eno nso wato na wato rubber ne bucket ne de emane de omuna igum dware nkwara bento ane ade ahyehyem ni nyina oto no bibia ni de wa atobo de mebusa na yia no nya de memusa o afei bed no a net woso a ye biem ni ade nkwala atum no eno nso wato bibia eni ho wanto enti sese ya agyawu a wo de pa ne hia wonti a amoaba ye nim ha
the him mayabo ni ma na say mam no obum kwase a sisi asumi minim ye kuromponi e beso minim awom akrafo na obewo sisi amponi na obewo enti me de bedam se momwa me na akra no kwa fo so bewo sika e betwa to mutiri so ene o ko school ni ma mtoto e me ka mabo nyina magini nyina okay ne ba na wanyem oba no wo de wani ehunu da menini da ma bo so o ma mi hu akware mi hu nda Kom se friend say. Se friend David Akosa. Akwara no. On the worst term ho no. Enti David Akosa form 2 ni akwala no. Ono na akwa akwanyem wo ba akwara yi. JHS ni afi no ono nso kwa SSDB. Yeso ompesa wo de ndi obekwa SSDB. Okay. Se oba ni wo mfie say. 16 years. 16. Misre wani die pese me na oba ne kasa kakra. O ma me kwai. Pacho kwanda ho. Mo ma akora ne ntena se. Misre mo for the sake of the age nti ya mo nkata na ni mu mfa ma me. For the sake of the age nti mo nkata akoda na ni mu emfa ema me. Eja so no. Owa ha. Ma adwa ho te sai. Ami adimo. Bibia boko de. Boko. Se uwo mfie sai 16 years. 16. Ajay. Uwie JHS afi bem 2024. 2024. O started twempna na wo mfie sai 15 years. na wo 15. Wone akosan ya David akosan ya na etwe. Ajay. Entitama wo JSS nyina no na oni David akosa twempna. Ajay. Na mu nyina mutija ache ho. Ajay. E na odi hu no. Ekwa be na David Faso di hu kire me na mentie. Ono manadamfo ne kama anu. Ekwan ben no Faso di hu kire me mu. Ono angasa de wa humi o. Aha. Na damfo ne hu mi na okeka me ma anu. Oka ne sen. Oka se na damfo bi wo ho ndi se mepe na opese me ne netina. Ono na ye friend adamfo ne say George dey. The twas na me. George ne nso ko jaache stem ho abi. Nonde no nko se school ni bi. No nko school ni bi. Enti George ne be hu wo jaache ho. E na oka ade an kire wo. Oka se na damfo bi wo ho. Aha. Na me ne sa George na cancer ne girl ne etwim plan na. Aha. So oka se na damfo ne me dia. Opese me so me ne na damfo no. So no ne ge na damfo ne ode a opese ono nso de wo ma ono nso adamfo. Okay, enti oka sa kire. Ai matemi kwa akwadwene ho. Okay. Ti no otata misa na mka su yo ma. Na hwan na etata wi? Boy no. George no. Aha. Na mka su yo mate. Wati ase. Enti ose wo pema David ne kura na wunhu David ne da. Ana na unim ne dada. Na minim no. Na obi a na unim no. Na ye na damfo mom e na abaye olai. Na wunhu David ne kura da ye de na ate ase. Ase no otata me no ntina meka chense mate ase. Die no no de tata o. Eya no wa flewa asem na me di betu wanimu. Wadwunu ho awi. Maka se da bi. Ewo ma no asafre. Ti ado ofre na meka asu yo mate. Okay. Nti wuti ase na ye dai. Ano kra na minta na boy na menene kasa wo phones na me hu ni da. The last time bi na me ko ho na me ko hu. O ko hen. Eho baby aboy no won. Ono wo hen. O jaaje from so ha. E na wo ko jaache pram so. Se ho ana na wote. Nti wo ko ni fie ana. Wo ko boy ni fie. Boy na na no kasa David na no kasa ise bra di fie. E na akoi. Nti wo ko na akọ hu no na ye dai. Me ko hu ni na me sasa machi ba afi. Tu ba afi ndi na ne kokọ so. Me ba afi ndi fi okoda na meta akọ. Na uko hu no na won so pe no. Na won so pe no. Aha. Enti hu ni wie ye no na afedie na wo ta akọ ho. Na wo kọ ho kọ ye dai. Onko ye hwe. Onko ye hwe anko afubo so. Odi enkasa. Na yawo eduru yawo da se ya eya me ye very calm. Enti uko hu ni wie na hu se wo pe no no. Afi na wo ta akọ ho. Na wo kọ ni fie ho kọ ye dai.
Ebi wo ana ma film say na de opeso ne me. Eno kra na mentias ye che pa hansan ni ye bibi. Boy na afro catch ro say na de opeso ne oda. No. Ode ne maame ne papa ne tie o ma afie anase o mo han anase sei. If you know mutim de minim say o mo afie dia ba na baby ene akonye na danfo. Inti no de wo kɔ na danfo George na. Oh, na danfo ba fofulo. Ono de na danfo de wo ne dan. Inti no de wo kɔ na danfo dem. Na danfo dem na no kɔfa wo. Pachai. Ɛhɔ na no ne wo kɔ da. Pachai. Okay. Inti first day a o person ne obeda no de no ka kyerɛ wo na ye den na wo so te ase. Eno manti asio me kofi eche pa ansa na mne ne ye bibi. Aha, nti de no ka ye ma afa de wo te ase so ne be bibi. Wan ka hwe. Ti wa na wo te ase sa afa de mema me ho kwan ma boy ne ma yi bibi. Pachai. Ti wa na ade ho koi. Ha? Pachai. Nti wo kɔ ye no de wo kɔ na damfo ne dem ho. Ha? Pachai. Ene ye dey. No ne me dai. Na damfo ni ho. Pachai dabi. Na unim se ho ye na damfo dem. Dabi. Na unim se ye hwan dem no do akɔ. No ne dai. O ka kyerɛ wo se dan ne ye ne dan a na ye na damfo dan. Pachai nde mamusa no. Ade nti no amusa no. Na woni ni kɔhia no. Ba bia na wo ta akɔ no. Eye sa fie hɔ a ɛna ɛdan ne wa wo de fa wo no. Pachai dabi. Eye fie different. Pachai. Ho ye ne maame ne papa hɔ no wo mote. Dabi. Na sei. Ho ne na danfo ne de. De empese mi hu ne se wo so di nkan ni kɔhia ai. First time a ofrɛ wa wo ni hia ye no. Wo ni hia wo na damfo de fie wa. Pachai dabi. Mu hia we. Baby fofulo. Ɛhɔ ne ye hwan fie. Anu ne fie hia wo asa petem na ne gyina wodinko. Abonten na mu hia ye ɛna na mu di nkɔbɔ. Okay, enti ene ye dan na free abonten ne kɔkɔyɛ efiem. Eye dan. Asa no tata me ne nda no nti na mam ne kofi. No tata o ne nna. So pese o ne oda. Na wo sa tam no aye bi da na. Pachai dabi. Se ye ka se obi ni obi da na wo te ase. Na wo nte ase. Enti die nti na no wo tata o ne nna. E ma wo te ase ni kofi. Me busa no no chile mi. Sesen o kire o mu sesen. O ka che me me busa se na de obi abetini ada no ni fi. Aha. Na o si da bi na sa en na ni bia. Na ye da na ben bia. Na me hu ye. Uhui se ye de na bia. Se be ma no be di. Ya brego. Okay. Enti uhui ye no. E na ane ne call na damfo ne fie ho. Pachai. E no no kuhia na e wo ho. Nti mu da wie first time e na ye dey. Anu me bufu kra ma me ka se me ne jai. Na nya wa na ada wo ho koi. E na afa de obufu so no wada. Aha, e na ye dey. Na no kan ya ne yesa tena. O kan ade en. Opa ma chew. Sesen. Se me o de wa ye ne me mfa nche no. Na me de che. Na nya wa na ma wo ho kwan so ne wo na. Pachai. Na ade nti na ne ye wo ye wie ye na obufu ye. Ha? Ne mfili makum. Na ne firi wo hen. Asa pressure na no de mame. Mfiri wa kuma ne firi wo ye mo. O yem na ne firi. Oti we me the pressure ma de second show nsem say fa wall papa ku na obeku no. Dabi. Ade nti na wunku no. Ha? Esa ma ye boni. Aha, me ma pressure se ku papa wunku no. Dabi. Wunku no. Enti ade nti na ene David na ma pressure se me enko na me nkɔrew na ende wo ma ho kwan ma ne kɔre. Ah? Ne bibia. Okay. Enti na damfo fie. First day ono da wie na hu se ho ye na damfo dem. Pachai. Okay. Efiri ho no na wo san ni hia wo sa da na mu. O de me ko ba bi fufulo. Eno nso ye ho adem. Na damfo. Anoda adamfo. The hon the odo ko no hu straight say ho so ye na damfo. Edem. Na ada na wo ma wo ho kwan se na damfo dem no wo mfa wo koda. Ma adwa. Ada na wo ma wo ho kwan. Sabe ye ni aya nyini de ye wo fafie. Ye wo fafie wo ho. Ye be ko fafie. Na we nu onyini. Onu ofafie sikatua. Okwo ofa hokra ofamfiu wo ma usafoa. Enti se na wo nim pefe se
ɛhɔ yɛ nadam for them dia wadi nkia kɔyo first nadam for them second wasade wo kɔ adam for foforo them a wo wonim ada na wo ma asa akwan no maadwoa ada na wo ma asa akwan no eye bibi enye bibi anka wo ma nti eye bibi nti na wo ma asa akwan no ada no wa musa no se krache first one wadam for second one wadam for ni se wo de na wo pɛ se adam for them na wonwe nenti die nti no wa musa no a wo ka se enye bibi oni dan na obi a oni dan na wonnim se de ono ne ye no obetumi anye mana na wonnim ada no hye donkom wonnim donkom enkra interview de nti na mempe no empeye sa na obemu akasa in quotes sa na ya wada Dr. Hepa Plus nkwa na ya mane code right se dru ya wada ne ebrada a wonka but me de o de ma menye ni sei tadua mu bo hanso David okay ayi bi no ehya robam ya ye te ano a na ye yi ne ye de ahye ye yi ne ye de aye yi wo hu sa yi ni bi da David hey adio adene so de mo ya me dan mi mo din da me ne makura manu se me kapa as a condom me hey maka de ne unim za de kro Pacha ba me hu bi da bi da hey adwoa entuni ni hia ampre dodo sei Pacha man kan eni asa do so hey ni nyina na ye na dan for them Pacha enti satam nyina no na wo Jesus you ah Pacha na wo nkotwere BC eni e wutwere wie ye de wusi wagedem da na wutwere wie ye no oje wani ah me wie ni man pie me etwere wie satan man ko baby ebra ba na hu sa wonyem me be ko school me be ko SS wo ye da na hu sa wonyem aya na mafunu ma na ye me ya aha ana mkache minister na ose ne nko hwe ebi ana ye yale ti ko na doctor ne ka se yininse yininse no ka se yininse no wo frɛ David no Pacha wo ne dia amane minister na ne kasai se dia ban no se a wodi tum se yo no school man na no abafie den tam ne o mama kwan ti no wo fie na wa wo ni David ne kasai se David se die aba na ugu ye no afifi o David one na nkasa ti wonyimu ye uni David nkasa ada ya kasa nam eti ni ya kasa na mo kasa na ye de na mo jai kasa ni bibi inti ono de wo form 2 wo SS no we nya anko meboa Pacha se we nya anko Pacha okay dia ne ka wo pa se fa boy Pacha ni bibi ya be kasa mempe ne tie na wo ka bi kire nya bibia sei dia ne ka wo ma adwo ase fa boy dia ne ka wo den adam fo no be kind na mam so me ne no kotna ye hwe abata yo ho eya moma ye hwe the kind of friends ye makipi especially ye mama hwe we na damfo ye oba sa ba ne boy ene George no ena George ne ba be hu se ono ne ge na damfo nie enti ene yete sa de a meka akwala we de na ma me nso ma damfo David ene sa akwala we ne on say SS no went to me anko o ma no mu wie school so o moko Pacha so moko so de otifie Pacha eya hu so otifie no o makwaba ya hu a wo feel say ya na ye me ya na ya o ya okay e ba say da now George maame eye sa de we de kire wo papa no se si ade wanyini because onyem ya na wo feel say maadwa sa wote de e koso sei ya aduadua mu aba beduru manim ha e wa afidie yi so a wo feel say de na wankasa e ba wadwen mu ya na me da no no ho ne hunyanka na kechi enkechi why kakra nka wani kakra
but otene ya kakra enkechi why arofoni adehye akwada no ne ho fe akwada ne ho efe papa odefo ade no bia enu asem kan sa asem we kire no me so yi odefo ade enkwada nketenketi a mo junior high school mo ya adefo ade ma mo mfa ncheche akura bi o JHS but this time ye ne ma me ya abortion aman be 3 times ma me janu man nwate na kakra kanani dwomtuni bi na boss anyum wei wo se kakra be kanani no ate ne ya upiga odi bi be yaw na wahu nani o beto samia na ba beat na ba pin o beto upiga nsana no aba abehye ho sebu amfine boy ne no ode hye ho ne kra na mfili no ti sa kwada no wo ye ne ho anti adenia ye ka wuntie yi eno so hwane bo dabi na behu ya die cho bibi wo kana tonye ze wo wi what is anyom da wo wi be se wo wi biaba dia wo ye free na wo wi makodia wo hinimu be so nsio wa what is anyom da what da ah ote na ote ase sisi a wakodi mako onsa oti wanyina wo hinimu so nsio wo hinimu ne so nsio no wadi mako no wadi no arofo akwada ne ho efe papa ne papa yetuntum nanso akwada ne ye kokokokokoko so wo hwe kokko pa ekuta akwada na enye pentima mentoni bia wo na kira kokko pa ne kuta akwada no ya sa akwada yi otiwei mihunes kura wonanim fata be fata no pa so oditiwei na wa ma George ya be dada na be kanama ne nyonkude sa de we ya koso enkwada no nim nti wo mo ye me ge ne yi akra we nso adamfo ne akra we nti ne yete sa de a data ba de me mfa na nya example madam for the Dr. help pras nti we dey sorry o Mrs. enti na makwaka ene am nyusu eja kwa me nso yi ene am hwana me nyusu no kofitv ono nso yi enti ya me nyusu wan ade no ya ade a ekoso pa nemre e wo Ghana ha about time mo miami ni na ho na ya nhwe ya ye investment ya ebewiase no nkwada no be ma ye nsa sifom na nka maami akwasi chan woni ukuna akosa nka sa papa wei nka mu nsi ne fom obi a wampem bone nka mu nsi ne fom nka asem wei kura no a wo frɛ mo no nka mu dimirika na di dwato ade chawpa eba mo asai obi ade na mo de mo ba no wonko school na akwada wei de na bra bonsai wo hu abata bi adwom bone ani adwemfi sa nipa wei echa we ni kuna kusen senka ye wonom the vice versa wo mo baba ni ena papa we baba ma na ebi anko be fa wonom baba ye ni se ya sangofo we ka bete enso papa we ya gonuoma mu amamo wo hu se ba na wi ye no bone ena on pese om di tua papa we ka na wo ba menyem me ba na won kan kire me se watoto nuoma ni 2 cd ne 3 cd dia na awuwo wo mu no awie enti dia ka na ne bo den biti se krorafini ko sadrop we no enu se ne bo be ye den ma me nkeka terms we dia miame otumi u se we no ne bo be ye den ti dia ne bo den ne de papa we ne ntoto wo hwe terms na terms akakraka no ni nyina no agya no abeche so akototobi enti papa ne nkototobi ye kasa asem we we sa asem we sanya Ghana ena enye gyache pram so a hwan ne betumi aka sebe sa ansem fun we e de akere be ma wakofa ne ba aye ne ba sei de ha me kura kese eye sa gene kori de car groves no minka matese ewuraba no echa no sebe ensem hunu bia ewura no ene enipa binom enamo nchen ese die no but the cha unu kuna kosa the law of karma
ɛyɛ adwuma wɔ baabi a sɛ papa yi ɔyɛ koraa kɛkɛ kasɛ ɔma mo nkyɛn bio ɔmɛbusa wo ne wo ma ne hwee bio ɛkyɛn sɛ ɔwɔ ma obi di bibi diw na sɛ nipa ne di diw na wobie wa no ɛka ho asɛm a na ka ama no wakye wɔ hɔ ɛhɔ no ɔbɛyɛ ho adwuma bi ma odwene ho a ɔnte aseɛ ɔbɔ nsɛmisɛm yɛ no ɔpɛni mɛpakyɛw woba bɛyi ɛfa he na wo ne neteɛ anaa wɔte baabi nyɛ sisi a deɛ ɔntimi nkyɛn anyɛ sisi a mɛyie no afirim bi ansa na wɔbɛnyɛm no me nkyɛn wo ne nyinaa na te fie baako wo ne nyinaa na da pakyɛw me ne nyinaa na da ɛberɛ bɛn ɛna na wɔbɛda me ankasa no nokure ni me nhyɛ da ntena mehɛ da ntena ahasa bi wo mu ana mekɔ kwa adunkwa nti wo mu ana mayɛ dɛ ne maba nti wɔne wɔ maame ne teɛ paa nyɛ saa ɔmo yɛ sɛ nkɔlaa ne yɛ sɛ nkɔlaa ne 6 okay yɛne yɛdan deɛ ɔmo yɛ 3 ɔno ka ho 3 ɛna me kitɔ baako bi ba ɔbɛyi wotie ne ho charge da sɛ wɔtaa piepie ase wasoro biribi saa wote biribi saa da anaa wohu biribi saa wɔyɛ pani deɛ nokura baako pɛ me ka sɛ me kɔdu nkwan baeɛ no mehu sɛ ɔmo kɔ classes the classes no na akora ne na ɔbɛda na ebu na ɔbɛba na ebu na 11 ebu wa 12 nti medimani to fɔn hwɛ ade no ɛma no to aso tere mbisa ne maame sɛ nti mini ha no deɛ ɛkɔ so no nti wo hu ya na me yera ankasa me ba ha no nka nye sister wo na nka bɛba o me ba nye sister na nka bɛba o se nka oba ata na ankasa na yɛde isi ahwɛ ɔno no sad na ɔno kora yɛ akɔ supporto mase no nti me yɛ na mbisa no si da bi wa ankasa na me yɛ nti yɛ na si da ade kyɛ na we no adabi na si ene de me wo so me ho ni opie o mu kɔ classes nti o mu ɛbɔ bɛ 11 to 12 no mai na me de me na obeba me be se na se nti oba na se amadwa nti oba na obie kuna na I'm sorry fast oh no ayira me hu no biu adai oya ntontom no ayira me de me hu na msako putu nti budu ni na oba me sorry na mse ba be me ba na otibe na amadwa na sabre no classes na mo kɔ no sabre na mo pon nti na ade so asa nti me kasa na me de twa so na me kɔ da sɛ ata no nya me kasa ne kese wa hu no di be si ayre esi nti kasa ne nyam bi de ya sa ala me to ma di nti ade cha na me ko suma za me ko bisa teacher headmaster no tambe no mo pon tambe no mo pon u bisa na on na dam fo na o ka na on de na wo sisi a on de wonyem nti me ko to bi ko bisa headmaster nse and the ochom class na me nti me ntwa manam da oba na o se bo ubei de one na dam Cecilia guys na ya got 3 weeks 3 days be register no o ma ba 3 days nam sa nti e ma o me kura me se ka metia no se da bi o mo ankasa be me nya mo ankasa be de e betia o odwan ye wo de ne ye mame maadwa ada edi nkan a wo kɔ owura no kura wo se fence e nipa no David ho no mo kɔ daaye no na abɔ sɛ pacha time ni de mi na abɔ bɛ sɛ wo de mame rough bi na ya anadwo na ya awia na ya anopa na ya nwumra na wo hwɛ na bɛ sɛ free 80 kwa na 9 kɔ emu dia me nkasa ma wa aka na me bobɔ so ama na wa yi ansa abc enti wa aka na me ndie every 80 kɔ na okɔ ho okɔ da ho ma ade ɛkyen da pacha dabi wan kɔ da ho ma ade anche da edi enti na wadamfo no de wanyem ye na wo wanyem pacha nde minsimi wo se hu no cause one di wura mu nti wa wura mu secret bi e won bia wo se wo kyerɛ wo enkomo be no ndi bien wo jo ya nti e ma na nyemoi na wo de wakɔ akɔnyem na won kanchelo pacha wan kyerɛ wo ni ntira wanyem ye me da se sa eja kwa me on sobra wote ho no on de okɔ on de kan wo hyɛe on ate ha no
ya kwa me nana dia na apesa obisa busa na me kwa na menchia kudas branch kudas we driver ni menchia pa o twika we wo TVS e wo kwam okay mate aja wo de mi bisa ba ko sa ba ko pe ebe na ko school wona teacher ni kan say obai classes kwa ba imprensan sempre no wo de she teacher ni bisa say so ya o mo na ni ko no ho ma Patron, we say teacher na. There was classes no ba mi. Oba. Dundi ono, we didn't share nsa. Tu di share nsa no. Ya uta friend brano na uta bisa na akora no wasem. No credit, ma anyi number. Na ni nsa na o de share say. So me ko na omo etiti omo nti omo yanse binya bia ma omo. Okay. Mati. Sister Majwa. Wadamfo na ne boy e kan o ma David no. Wahun. Na wono so na wo hu David me boa. George no. Se say no office school ba e ya oba ho. Pacho David. On kasa hu bi. Ono wa ya aka. Pacho. Adentia. Inde me. So me feel jaache ho nti. Obi ya te say de yan friends bi. Na David what the work on the number for them proud was saying. The number for the was saying for first one no adam for back. Second one adam for back nti na for no do was saying na do am ko ndem. Mienu. First one or the work hold proud. And the on kai doso or say ni mienu no say two na for rooms no and the ordinary come bebre on kai. Okay. And the on kai. It's a wa pa. Sam na for mienu no ensre. Sam na for no mienu no. Omuni girls. Omo. Nti ya mo ye ne sen. Ya ba ko no obi enu. Nti ma shetam table we ko wia na we. Oko set to ho. Me kala na ba. Ya o mo iska. Bachan. Sen. De me kan no de be ma. Nti wo ka 10 million on de amount da 1000 Ghana. Bacho da. Ya o ka say no de ma o. 100 cities. Ya o ka chiro so nya ne we. Bacho da. Oso nya ne we. Obi o ko school say onya adwuma. Nti obi san 100 cities a ya sika na onya na we. Edu weekend say o ko adwuma. Edi adwuma. Oye Mason. Oko construct. Nti se ya wanyimi. Ana odi wo ko dem ho no. O ka je say obe ware o. Bacho da. No ka say woman no. Ankashi. Wankashi. Bacho. Na wo so wa misale say last one. Bacho mati. Na se ye. Obo. Se ya na odo ko no. Ubi san se yawo ana wona yawo David. Kojo David. Se wonye mmia. Obesi dia hwe no ubi san sa kwhye no. Bacho David. Akora na ode. Edna ohunu kotto ani a ose ya ba. Cha no ana se ni kunu akosa. Ene wanya no. Omu han. E cha na menya no. Dia ina course. Yo na ze dwede de ye listeners in from Niagro. Maami bi efie bi ene Christ the teacher College of Education na din hwe animo o tek ndi me hu so we free hoda asebe da bi no on fe Niagro kra entia wo mo na ene e chan di nkomo ama ye se ene ye be hia na ye ne maami ne papa ne ne bai ehia oji tumu se no beba na ono so ni nchiri mu a wo no woni ya ba bihia nti obisa me bre no ama me de tu na nim se anopa no nkno kopim ni no ndu so de ebetumi ehia wa ha no se wate na oba odi akora ne beba ena no pay ene ye ba betini no pay papa e bedru ye no obantem be no so ne fa no me se no ha nti me bedru ye na me fra bisa se ne omo akwani aba ne sitie eno so wa bedru ho na BBC ma ne ba han tempa am so okay ana me frɛ ma me no se oba na asama wo kan se oh sika bi a wo hwɛ animu no ne nsa anka nti ene de wontumi ma Ada o ka sa oba o mfes camera na. David ya mo sika so kra e bo nyinsen so ene ne ba To so. nti ema wono so eye se sika bi a wo hwɛ animu anka wo de be ye transportation wa nya nti wa ma Ka sika wo de ba. no ana me se oh okay nti sisi ano ye ben nti de be
yɛbɛyɛ ne sɛ yɛbɛfrɛ na wo nso nkyiri mu a wɔn de ama wode kɔ hefa nam so ɛnkɔ baabi a bade na awie yɛbɛfrɛ ɔne ɔmfa ho nam sɛ wate na sɛ na wakɔne ne kunu ne papa bi akɔ papa yi fie ɛne n'akɔko ɛdeɛ ne si agya ɛna anɔpa yi afei na aka na mentie meso sɛ ahanom ba no nti no meso ahomakye ba bɛɛ mefa sɛ ne ɛmɔ 6 na mekɔ madam sɛ mene kɔdi nkɔmmɔ nti measare kɔ nye wo na mede bɛba ne wo na hyɛ no a mede kɔ nipa kɔ no hɔ nti mewɔ na meba bɛma waako frɛ m sɛ ahɔho bi abɛmakyi na m sɛ ahemfo a ɛna meyɛ na me wife gye fo na m sɛ ho ama ɛna ɔse mase no na yi no nti me koraa no na sɛ saa ta me dwu kɔkyɛ nka me nkɔ na nka ni kwase nka me kɔ ka me sɛ ɔmo nkɔ me nya da sɛ ma yɛ aba ha wi nti me yɛ nam so okay deɛ me ba na me kɔ nti me kɔ no ka sɛ ne nyina sɛ maame ne kuta list na ɔmo bɛka nyinsɛ na asɛm no ɔmo na ɔmo yɛ mɛma miɛnsa saa mɛma mienu papa panin baako na obisa me sɛ na esi ne me kɔ sɛ nneɛma ɛkɔ sɛ nam so nneɛma deɛ mo bɛka asɛm no nneɛma nyɛ ɛnhyɛla nyɛ de ɛnkɔ yi saa nneɛma nhyɛda nkɔ yi saa ɛna ɔse ɛnam sɛ nneɛma ɛna obisa me sɛ nam sɛ hospital list no ɛyɛ kɔ maame no adene to de te watom 10 na aba deɛ ɛwɔ sɛ ɛkɔ animu na no mu no ehia ne mu kɔ ade wanyɛ de wantɔ nti amam de asɛm no ayɛ de etu anam no baba ne ka kyerɛ me sɛ ni kwa asɛm de asɛm tu sadam ne mu no sɛ maame le saa ne ma maame le bae no omu ni biam de bɛblam biom me ba na ɔno so ne ba nti me no deɛ ne ma na aka no ɛfa list ne mu ne ma aka ne ɔbɛwo ne samla ne nneɛma nyina aka bia no ɛyɛ me nso agya ne de meka nam sa ɛyɛ wo baba ɛna ɛyɛ ɔno nso ne baba ma ma ne deɛ ɔno no ɛka ɔmo ho na ɛbɛka mate aseɛ enti ɔpa kyerɛ sɛ maame na totɔ bi a deɛ aka no wo nso totɔ ni baabi ase ɛwɔ sɛ maame le to ni deɛ aka no ɛwɔ sɛ ni baabi ni mla bi mu sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo le to no me nya ɛwɔ sɛ deɛ ni ma na aka no me na me to deɛ aka nam sɛ papa deɛ ase na ɔka kyerɛ me no wo bɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ wo de okay ahɔ na maame ne de list bi ba nam so list na de ba no me kɔ ya me da asɛm akɔto ɔmo anim ɛne yɛafrɛ wɔ sɛ bra enti wo deɛ wo so niw no ɛno ansa wo deɛ yɛde akɔ na yɛ nyina akɔgye akyirem na de asomdwa ba papa no ɛhɔ na papa no start go di matem nti maame sɔre wura de sɛ deɛ ayɛ no manya edu ha deɛ ɔsɛ me mama na bɔ mtɔ ne meba nti me wura dem sɛ me fama taade a na kyerɛ papa no afo no sɛ o si kana me sɔre ndi ma nka me papa man ko abobɔ na som na me no kikirikiri na ne afei asɛ bɛka sɛ monkɔ munsiwɔ nkɔ baabi a munsiwɔ me kɔ ɔhene no kyea me hɔ mede ne bɛba wo so anwummere ɛnam sɛ saa ɔde hwan na bɛba wo so ɔde kyea me bɛba me so ɛyɛ mɛnkasa bio yɛhwɛ kyea me korɔ a ɔde ne bɛba wo so ɛna anwummere yi nka kyea me korɔ no wo nso nka ade wo ho abɛdɔre na nka deɛ ɛyɛ ade sɛ wokɔtwea bɛka wo hene saa kyea me korɔ no mate gyata bam da ase medase ɛtɔ de bi a wonya asɛm a hwɛ enipa a wode wasɛm ɛkɔ akɔto n'anim wanhwɛ yi a deɛ wo ka kyerɛ nso nkɔgya wo na akɔka wasɛm no ɔkɔsɛe wasɛm na ma wo hwɛ papa bi a ɔmde ne kɔɛ ɛne sɛbesɛbe nsɛmhunu bi a ɔkɔɔyɛ ɔkɔdiiɛ na nka obi abɛserɛ wo kɔdi n'asɛm koraa anim ma ne nyɛ asomdwie wo kɔkorɔkorɔ no na wasrɛ no sɛ ɔmɛyi asɛm ni mpo anaa bɛdi animu na nka momɛyi mfiri ha na monkɔhwɛ sɛ ne asomdwie bɛba hwɛ sɛ bɛnsɛm fu bi a saa nipa wei ɛkɔɔyɛ ɔkɔdii hwɛ deɛ wofrɛ no ama no di wasɛm w'anim yie na woanhwɛ yi a ɔde wo kɔto asɛm kɛseɛ mu ɔba adeɛ kyea me akora meda ase ɛyɛ asɛm o ɛyi akra meji din na me de ato nkra ye friend David Akosa papa ye friend nso Akosa na ne yere ne di acha ja pram so no mo se obi tie na onimo mo a onka nkyere wo mo na se wo mo nso tie a wo mo ntie na nyame boa adwoada ehia mo ofia ha ne wo mo kokeka ne ho bia ye nte omumra
se anyesa men na ho ma omo dabi ya be matuo na to straight men na ho kra mo omo enabi dabi adenti na esa osam wonum second chance wanti esebe nsamfo a wonum keka kire jataba na no pe ya na ye de yente hwe jataba de ende so wo se wo gisika bi na ne sankan jataba report no we de papa ye be kan de papa be kan de yenim owe ye nyenzu ni so hunu ti wada roma ye ma nya dwoda na wo mumra na wo ma amade a ene ne yaso metuo na metuo na akofo maba na wo nhyɛ ne nso sɛ wo nkase wo makwala wo ba no ya under age enti no bibia enka no onkai sɛ akwada no suku betimi abɔ no sɛ dia we suku abɔ no no onkai sɛ ye betumi ama akwada no suku abɔ no sɛ nia awura suku abɔ no no ono nko suku enkoya krache ema obi bade wono de na wura ba mo no ndise wo munimu a wo monye sankrato wei na papa no a wono te ho a wonde wo ye takra odwemu no o mo nkasa enkyere wo mo efri se obi ba nko suku mu obi ba nyu wo mo nyina wo ye nkwada eno mo godi nsamone de wo se awofo ne ye no eno na wo se mo ye akwada yi ti wei ebi anso wo baba o enti wei e ya asomdwe asem nam no ka enya sikan se ya tofa ndi ozo tofa wonu akototo niema SS niema wo bo ho kade akwada iko school eno nso na wiase enkwada modie mo beku yensu yengu we nka base na nka betimi na nka wajai wo mo saa na nka wonu akwa na nka die besi asi se wo eno wo de pressure ya mame eno wo de pressure ya ma wa pressure we kwan wo de pressure ya ma wa pressure we kwan teme pel enti wo mo obi na ama wo pe obi na ama ne pressure na je se wa penezo e wo so wa penezo wa ko dan po ni bi na odi akiri emre se akwada owompena ene obaba a owompena namoa obenya mpena ni bi fi se emre se obeka se fa wadanfo na mame ebre obeka se fa wadanfo no mame no a na wadanfo no ka ma wo no emre che ma pemu bibia nanso so enya akoba akwada ne nkomfikyire aboa beka no wakwa ma aboa ka no yebeja na me akwada na wu ana dabi kanyesa enka akwada bai na ki apam no se fa onyin se ko wo na ope se wo hunu se wo be ma ne de wo ko school na wo school abo we na da bia ya na me ka se eba enamu asem a e ma wo problem chen e mema ebre bia me ka sa asem we ese wo na ko school no kwa be ya krachi na wo de wa ye de wakọ ne wakọ akoton ye friend say egwemi e wo ayi o ka na osire buy na ge bo wo chi ma enka be hunu enti akra media me to me nsa afra wo mo mesre wo wo mo mra anya sa ekwan bia e be fa so mo ba no so onya ntwroi nya SS2 onya ntwro 3 no aka so wa twre awi e be bo no so wo ma ma ye be ma wo no so wo ntwro mo nyina be ja be tenafi akra me da se eja kwa me onso fa simamiensa na media nanka we no nka moma yema etuo no ento straight na sebe sa mensem na sa papa kro no a sebe waye ne ho takra wogem panyini a wodi mu asem ka hwe obi de na asem ba beto animu a muntie sa nipa kro no o pe unyansa ana wogimi sa wanhwe ya obeda wo your all ignorance obeda na di ama wanim aguase obeye panyini nanso obeye panyini kwasea aden eja kwa me na me da se na papa na odi animu no ma me fa ne frio yɛn fa ne sɛ ne baba nie yɛn fa ne sɛ papa yi ne baba nie de odi animu no ɔno ankasa ne baba nie ɛna David ya banyim ne baba yi ɛna nka papa we di animu so baba be kasa asɛm na ankasa na nka obeka anka udanti wo se contract agent na ne gini o onim kwantwa na ka fa udan na tia nka ho na obehu na obi baba okusku afempo na oba be hye SSC o wakochi na nyem no uni dan po oni bi o na kete dan po oni bi na kete na aba ya ho fe mama branch ya da o sa hwe de wa yo se o 100 cedis de be ka no de mame de ade no anka 5 million ade je anka fie nipo na de o be ka no de ma no na oni dan nti kase ni ko han dan ade je anka no ene de ama utirim ama branch wo yetima banyemu hwe de ne mame de yo
se se mponi o na hye se mponi na ebenyini unya wo ye mponi akwada na be to ho no pampers to emu se ebi mbona no ni nufusuo na yi na ne na se fo na obeto no e mai o ye wo ama me so ko obedi kwa so ensan mai na papa na e ba me na me di ni ho ya oni ni kunu no se ya tobi ndu tobi mi bisa papa ne se onyim ya David no papa ne to no kakra na ma me so to kakra na me ba wo de me ba ho me say papa no ni akosa no onyim ni yira cha no onyim David no ototo no ma ni bi na o ka cha ne yiri se ne yiri so toto no ma na ya ka na wo wi ase de siko wo na nka obaba anie na nka papa we baba ba nyim na o se ma to no ma ni bi na ma ko de auto 2 CDs de ne bo di wo ma ni inundation soap no 8 CDs or 9 CDs and then ni bo di wo de aka nyina 2 CDs 1 CD bread 1 CD now jade ne bo de ne se wo mom a man se wa de no kototo a ye di wodi wa be yo de ani wono ko busa ni bi sika bi chen sika bi se oni mbusa pedia onu ko pebi no fa kototo wi a se wa oba na kofa ba wa na kofa ba tro nwe wa na oba na kofa ba e oba na wodi dan no anyi mo bi ba nti se ya mi ya fa se papa we nti ase ne yire nti ase sa akora we wa dan be mu no obeda onua sine midi kan na ya hwe video ne nso awie no eye abofrey na dafo ne de ne ma eye boy a isi an o house akwakoto no isi aboy ne ko school adafo ne de ono anyem wo mom no akwakonyem nti ya hwe adamfo mu adamfo bo ho no no wasro ono ni ambo ne chem so sesa wokana sa woka ono so beke bi nti ono yen kana sam ono no onim ha wo besifa ye na nyinse enkonkoba na wo na wo mu da na afa na wo mu no se na besifa abo ho ba ye no so nyinse enkonkoba eno de wankire no na momo no odne raw how man kasa no odi no akwakoto esanse abaye na afa no ba be ko SHS ena sei ato no enyanko SHS no iso betre fia ye se ya na enkechi obinyima no wonseye onyawo bia obetimi de akwakoma na nso no samonji na msuminya kwa nkomi school obetu na akwakoma ono wanya kwa ekoni school no nti onya botre bibia be yedi bibia be da na akwan so na adamfo ye fanso omiamie ni nda ho wo ye na fefem pa adamfo bi onsi onya adamfo papa no opew asew keke sanso no no asei nti opa adamfo no so bese ya ka no ho nti ye ni nda ho o ye friendship mo pa na dachi bi no ankon fa mane se na ato abofrey afambre mediane complaints me so be like share comment so for me update bi an send ababesom macro